etoso mienu a otwere koma Corinth for ti baako. Paulo nam Nyankopɔn pɛso ye Yesu Kristo sumafo ni onua Timoteo de koma Nyankopɔn asafo ewo Corinto ni ahotifo nyina wo Akaya man nyina mu. Adom ni asomdue a efiri ye agye Nyankopɔn ni Awurade Yesu Kristo nka mo. Aye nka ye Awurade Yesu Kristo Nyankopɔn ni neja oyemoburuhunu agya ni arechichire nyina Nyankopɔn a ochichire ye nhwere ye ahohia nyina mu. Na ye tumi afa arechichire a Nyankopɔn de chichire ye nhwere no so achichire won a wo ahohia biara mu re. Na sɛdeɛ Kristo amane hunu bro so ba yɛn so no. Sara nso na yɛn arechichire nam Kristo so bro so. Na sɛ wo hiahia yɛn ho a arechichire ne nkwagye ma mo. Na sɛ wo chichire yɛn nhwere a arechichire ma mo. Ɛno na edi dwuma boasetɔ mu amane a yɛn so yɛhunu no are mu. Na mo ho anidaso a yɛwɔ no mu adin. Efiri sɛ inim sɛ sɛdeɛ muhunu amane no bi no. Saa nso na munya arechichire no bie. Na anuanom yɛmpɛsɛ yɛde ahohiahia a ɛbaa yɛn so esia no siemo. Sɛ ɛhyɛ yɛn so aboro yɛn tumi so. Ma afei yɛpaaba yɛn kwa ho. Na yɛn ara yɛhunu yɛn mu si yɛbɛwu. Enti yɛmfa yɛn ho anto yɛn ho so. Na mmom yɛde yɛn ho ato Onyankopɔn a wonyane awufo no so. Ɔno na oyi yɛn firi saa owuo kɛseɛ yi mu na ɔda so yi yɛn. Na yɛn ni da so sɛ ɔbɛkɔ so ayi yɛn. Mo nso mokoto srɛma yɛn bia. Na adom akyɛdeɛ a wɔnam enipa pii so de akyɛ yɛn no nti, enipa pii nso ada ase ama yɛn. Na yɛn ahohoahoa ne yɛn ahonim adanseɛ. Sɛ yɛnam Nyankopɔn kronkron yɛ ne n'ahotie mu. Na ɛnyɛ honam mu nyansan mu. Na mmom Nyankopɔn adom mu ne yɛnam bɔɔ yɛn bra wiase. Ne titire no mumu. Na yɛn twerɛ biribia amrɛ mo. Gyedeɛ mo kenkan anaasɛ mote aseɛ. Na mani da so sɛ mobɛte aseɛ wie. Sɛdeɛ mo nso mo ate yɛn aseɛ fa ne fa. Sɛ ɛyɛ mo ahohoahoa. Sɛdeɛ mo nso mo yɛ yɛn deɛ. Yɛn Awurade Yesu da no. Na saa ahotosoɔ yi mu na mebɔɔ me tirim kane no sɛ anka mɛba mo nkyɛn. Na mo anya adom a ɛtɔ so mmienu. Na mabɛfa mo nkyɛn makɔ Makedonia. Na masane mafiri Makedonia maba mo nkyɛn bio. Na mo agya me kwan mama kɔ Judea. Enti mebɔɔ me tirim saa no. Midi adwenharesɛm no ana. Anaasɛ me tirim a mebɔɔɛ no. Mebɔɔ no honam fam. Na masɛm ayɛ ane ne daabi ana. Na Onyankopɔn yɛ nokwafo nti. Yɛasɛm a yɛka kyerɛ mo no nyɛ ane ne daabi. Na Nyankopɔn ba Kristo Yesu a mene Silwano ne Timoteo ka ne ho asɛm mumu no. Anyɛ ane ne daabi. Na mmom ane na ɛwɔ ne mu. Efiri sɛ Nyankopɔn bɔdodo a ɔhyɛɛ no. Ɔno mu na ane no wɔ. Na ne mu nso na amen no wɔ. Ma wɔnam yɛn so hyɛ Onyankopɔn animuonyam. Na deɛ ɔde yɛn ne mu tim Kristo mu na wasra yɛn no ne Onyankopɔn. Ɔno nso na wasɔ yɛn ano. Na wama yɛn honhom no de ayɛ dwaha ama yɛn wɔ yɛn akoma mu. Na me deɛ mefrɛ Onyankopɔn sɛ oni me kra adanseɛ. Sɛ mempɛ sɛ mebɛho mo re nti na maama Corinto bio. Ɛnyɛ sɛ ɛhyɛ mo so wɔ mo gyidie ho. Na mmom yɛ mo anigye ho yɔnko adwumayɛfoɔ. Ɛfisɛ gyidie na modi gyina hɔ. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so mmienu ti mmienu. Na meyɛ madwene sɛ memfa awerɛhoɔ memma mo nkyɛn bio. Na sɛ meho mo re a, na hwan na ɔma me botɔ me yam, sɛdeɛ meho ne werɛ no a. Na metwerɛ adekoro yi a, na sɛ menya me ba a, wɔn a ɛsɛ sɛ wɔgye m'ani no anho me werɛ. Efisɛ mewɔ mo mu awerɛhyɛmu sɛ, m'anigye yɛ mu nyinaa dea. Na mefiri akoma mu ahohia ne ahometie pii mu di ne sio bebree, na metwerɛ mo. Ɛnyɛ sɛdeɛ mo werɛ bɛhoɔ, na mmom sɛdeɛ mobɛhunu ɔdɔ kɛse a mewɔ ma mo. Na so obi ayi awerɛhoɔ a, ɛnyɛ me na wayi me awerɛhoɔ. Na ɔkwan bi so no, meka yei, na meka saa no mu anyɛ den dodo. Oyi mu nyinaa awerɛhoɔ. Ka mo mu bebree aka saa onipa no anim no dɔɔso ma no. Enti afei, momfa mfiri mom, na monkyekyere ne werɛ. Na awerɛhoɔ bebree no ammene no.
enti mitumufo sɛ munyi ɔdɔ adi nkyerɛ no. Na yɛn nti nso na mekyerɛɛ sɛ mehunu sɛ wɔ asɔ mo ahwɛ ehunu sɛ mo aso ayɛ mmerɛ ade nyinaa mu anaa. Na deɛ modi biribi firi no no, me nso medi me firi no. Na sɛ medi biribi mafiri a, deɛ medi mafiri no, mo nti na medi firi Kristo anim. Na Satan ani yamim ɛfiri sɛ yenim n'adwene. Nanso mebaa toro a bɛka Kristo asɛmpa na wɔbue ɛpono maa me Awurade mu no. Manya honhom mu ahomka, ebisɛ manhunu me nua Tito. Enti mekra wɔ me firi hɔ mekɔ Makedonia. Na asedanka Onyankopɔn a ɔma yɛdi Kristo mu nkonim daa, na ɔnam yɛn so yi ne nimdeɛ ho hwa adi ma nyinaa. Ɛfiri sɛ yɛyɛ Kristo hwam ɛma Onyankopɔn, wɔn a ɔregye wɔn kwa ɛne wɔn a ɔreyera mu. Yɛyɛ owuo hwa a ɛde kɔ owuo mu ɛma binom, na yɛyɛ nkwa hwa a ɛde kɔ nkwa mu ɛma binom nso. Na hwan na ɔfata yeinom? Na yɛnte sɛ pii a wɔnenam tɔn Onyankopɔn asɛm no, na mmom sɛ wɔn a woyi wɔn yam kasa Onyankopɔn mu, na yɛkasa Kristo mu Onyankopɔn anim. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 3. Yɛfiti ase abio yi yɛn ho ayɛ. Anaasɛ hiama yɛn si adi ayɛyie krataa brɛ mu anaasɛ yɛnya bi firi mu nkyɛn. Sɛdeɛ ebinom yɔ no. Mo ne yɛn krataa a wɔatwerɛ no yɛn akoma mu a nipa nyinaa hunu na wɔkenkan. Na mo da adi sɛ moyɛ Kristo krataa a wɔnam yɛn som so twerɛeɛ. Wɔamfa adubere, na mmom wɔde Onyankopɔn te asefoɔ no honhom na ɛtwerɛeɛ. Ɛnyɛ aboa apono so, na mmom akoma ho nam apono so. Saa ahotosuo yi ɛna yɛnam Kristo so ɛnya Onyankopɔn fam. Ɛnyɛ sɛ yɛn ara yɛfata sɛ yɛbɛsusu ahunu biribi sɛdeɛ ɛfiri yɛn ara yɛ mu, na mmom yɛn fata a yɛfata no firi Nyankopɔn mu. Ɔno na wama yɛafata sɛ apam foforɔ ho asomfoɔ. Ɛnyɛ atwerɛdeɛ deɛ, na mmom honhom deɛ, ɛfiri sɛ atwerɛdeɛ deɛ ekum, na honhom deɛ ɛmankwa. Na sɛ owuo som no a wɔde atwerɛdeɛ kuru kyire aboɔ soɔ no nyaa animonyam ma Israel ma, ɛntumi anyene wɔn ani anhwɛ Mose anim. N'anim animonyam a ɛretwam no nti a, ɛbɛyɛ dɛn na honhom som no mmom nya animonyam. Na sɛ afɔbuo som no yɛ animonyam a, trenee som no mmom boro so pii animonyam mu. Na mpo, deɛ wɔahyɛ no animonyam no nni yei fɛm animonyam. Animonyam a ɛboro soɔ no nti. Na sɛ deɛ ɛretwam no nam animonyam so a, na deɛ ɛtena hɔ no mmom wɔ animonyam pii. Na sɛ yɛwɔ saa anidasoɔ yi nti, yɛde akokoduro kasa. Na yɛnte sɛ Mose a ɔde nkatanimu kata n'anim, na Israel ma antumi anwene wɔn ani anhwɛ deɛ ɛretwa mu no awieɛ. Nanso wɔn adwene pirimu yɛ, na ɛde besi ne mpo, nkatanimu no ara da so da apam dada kenkan so a wonya nyiye, ɛfiri sɛ Kristo mu ɛna woyie. Na ɛde besi ɛnɛ mpo, sɛ wɔkenkan Mose nwoma a nkatanimu no da so kata wɔn akoma so. Na sɛ ɔdane ba Awurade nkyɛn a, obeyi katanimu no. Na Awurade ne honhom no, na faako Awurade honhom wɔ no, ɛhɔ na ahofadie wɔ. Na yɛn nyinaa de yɛn ani a ɛso da hɔ hwɛ Awurade anim onyam no sɛ wɔhwɛ ahwehwɛ mu. Na wɔsakyerɛ yɛn kɔ suban korɔ no ara mu, firi animonyam mu kɔ animonyam mu, sɛ firi Awurade honhom no ara. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Yɛn nti, sɛ yɛwɔ saa asom yi, sɛdeɛ wɔahu yɛn mmɔbɔ no, yɛmpa aba. Na mmom yɛapo aniwɔdeɛ a ehunta no, na yɛanante anifrɛ mu. Ɛnso yɛamfra Onyankopɔn asɛm no mu, na mmom yɛda nokorɛ no adi de yi yɛn ho kyerɛ nnipa nyinaa Nyankopɔn anim. Na sɛ yɛn asɛmpa so akata a, ɛso akata wɔn a wɔreyera mu. Wɔn mu ɛna wiase nyame fra wɔn a wɔnyinie no adwenani. Na Kristo a wɔyɛ Nyankopɔn suban no anim onyam asɛmpa no han ahyerɛn ama wɔn. Na ɛnyɛ yɛn ho asɛm ne yɛka, na mmom Kristo Yesu sɛ ɔne Awurade, ɛne yɛn so
sɛ Yesu nti ɛyɛ mo nko a ɛfiri sɛ ɛyɛ Onyankopɔn a ɔkaa sɛ hann mfiri sum mu nhyerɛn no na wahyerɛn yɛn akoma mu sɛ Nyankopɔn anim onyam a ɛwɔ Kristo anim no ho nimdeɛ ɛnhyerɛn. Na yɛwɔ saa agyapadeɛ yi wɔ dɔteɛ anwenneɛ mu, na tumi a ɛboro soɔ no ayɛ Nyankopɔn dea na ɛmfiri yɛn mu. Ade nyinaa mu ohiahia yɛn ho, nanso yɛn home ɛntee. Yɛn ho akyere yɛn, nanso yɛn ani ntane. Wɔtaa yɛn, nanso ɔmpaa yɛn akyi. Wɔabɔ yɛn ato fam, nanso ɔnsɛe yɛn. Daa yɛso Awurade Yesu wuo yɛn nipadua mu nam, na Yesu nkwa no nso ada adi yɛn nipadua mu. Ɛfiri sɛ yɛn a yɛte aseɛ yi, daa Yesu nti oyi yɛn ma owuo, na Yesu nkwa no nso ada adi yɛn honam a ɛbɛwuo no mu. Enti owuo di dwuma wɔ yɛn mu, na nkwa di dwuma wɔ mo mu. Na se ɛwɔ gyidie honhom koro no ara nti, sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, megye me dii na mekasae, yɛn nso yɛgyidi na enti yɛkasa nso. Na yɛnim sɛ, deɛ onyane Awurade Yesu no bɛnyane yɛn so, ne Yesu, na wayiyi yɛn ne mo akyerɛ. Na mo nti na ne nyinaa yɛ, na adom a adɔɔso no afa nnipa pii so ama aseda aboro so ama Onyankopɔn animuonyam. Yɛn nti na yɛmpa aba, na mmom sɛ yɛn honam ne nnipa yi resɛe mpo a, emu no ho a nnipa no dane foforɔ daadaa. Na yɛn seesi ama ne hunu a ɛhare nya daa animuonyam a ɛso kokoro tra so bebree ma yɛn. Na yɛnhwɛ nneɔma a wohunu, na mmom yɛhwɛ nneɔma a wohunu, ɛfiri sɛ nneɔma a wohunu no nkyɛ na ɛtwam, na nneɔma a wohunu no na ɛtena hɔ daa. Korintofoɔ nwoma a ɛtɔ so 2 ti 5. Nienim sɛ wonya dwiri yɛn asase so ntomadan yi a, yɛbɛnya efi a efiri Onyankopɔn, ɛdan a wɔamfa nsa nsie a ɛwɔ hɔ daa ɔsoro. Ɛfiri sɛ yɛn mu deɛ, yɛsi ɛpini ne ani agyina sɛ yɛbɛhyɛ yɛn fi a efiri soro no afoa so. Ɛno na se yɛhyɛ a wɔnhunu yɛn adagya mu. Yɛn a yɛte ntomadan yi mu si ɛpini na ɛhyɛ yɛn so, ɛfiri sɛ yɛmpɛ sɛ yɛn ho pa, na mmom yɛpɛ sɛ yɛhyɛ foa soɔ, na nkwa amene deɛ ɛwuo no. Na deɛ wasiesie yɛn ama saa adeɛ yi ɛne Onyankopɔn a ɔde honhom no dwa ha nso ama yɛn no. Enti yɛyɛ nam daa, na yɛnim sɛ yɛte fie wɔ nipadua mu yi, yɛnte fie wɔ Awurade nkyɛn. Ɛfiri sɛ yɛnam gyidie mu na ɛnyɛ ohunu so, na ɛyɛ nam, na ɛyɛ mfɛmmom sɛ yɛbɛfiri nipadua mu fie ha akɔtena efie Awurade nkyɛn. Enti nso yɛbɔ mmɔden sɛ yɛwɔ fie o, yɛfiri hɔ o, yɛbɛsɔ n'ani. Na ɛtwa sɛ yɛn nyinaa yɛkɔpue Kristo atemmu adwa anim hɔ, na obiara anya deɛ ɔnam nipadua so yɛɔyɛ no, papa o, bɔne o, sɛdeɛ ɔyɛɔyɛ no. Na se yɛnim Awurade honhom nti, yɛkasa kyerɛ nnipa sɛ wɔnhu no sa. Na Onyankopɔn deɛ, yɛada adi ama no, na m'ani da so sɛ yɛada adi mo ahoni mu nso. Na yɛnsane nyi yɛn ho ayɛ nkyerɛ mu bio, na mmom yɛma mo deɛ monam so bɛhoahoa mo ho yɛn fam. Na moanya deɛ mode bɛbua wɔn a wɔhoahoa wɔn ho nnipa anim na ɛnyɛ akomam. Na sɛ yɛbɔ da mo a, yɛbɔ ma Onyankopɔn, na sɛ yɛn adwene mu da hɔ a, ɛda ma mo. Na Kristo dɔ no hyɛ yɛn, ɛfiri sɛ yɛbu atɛn sɛ ɔbaako wu ma wɔn nyinaa, enti na wɔn nyinaa wu. Na owu ma wɔn nyinaa na wɔn a wɔte aseɛ no antena ase ama wɔn ho bio, na mmom wɔatena ase ama deɛ owuiɛ na ɔsɔre maa wɔn no. Enti efiri nne yi, yɛnnim obiara honam fam, na sɛ yɛhunu Kristo honam fam mpo a, afei deɛ yɛni no saa bio. Enti sɛ obi wɔ Kristo mu a, na ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ, nneɔma dada no atwam, hwɛ, nneɔma nyinaa ayɛ foforɔ. Na nneɔma yi nyinaa firi Onyankopɔn a ɔnam Kristo so apata atwe yɛn afam ne ho, na ɔde mpata som ama yɛn no. Ɛne sɛ, Onyankopɔn wɔ Kristo mu a ɔpata twe wiase fam ne ho, na wɔamu wɔn mfomsoɔ angu wɔn so, na wɔde mpata asɛm no asi yɛn mu. Enti yɛyɛ abɔfoɔ ma Kristo, ɛte sɛ Onyankopɔn nam yɛn so retufoɔ. Yɛgyina Kristo anan mu srɛ mo sɛ, momma
wɔmpata ntwem mfam Nyankopɔn ho. Efisɛ deɛ onim bɔne no, ɔde ne yɛ bɔne maa yɛn, na yɛayɛ Nyankopɔn trenee ɔno mu. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 6. Na yɛn a yɛne no bom yɔ adwuma no tumufo nso sɛ, munnyi Nyankopɔn adom kwa. Na ɔka sɛ, na ɛbrɛ a ɛsɛ mu na matie woɔ, na maboa woɔ. Hwɛ, ɛnɛ ne adombrɛ, hwɛ, ɛnɛ ne nkwagyeɛ da. na yɛnto sintudua biara bibiara mu, na wɔanunu ɔsom no. Na mmom nneɛma nyinaa mu yɛyi yɛn ho kyerɛ sɛ Nyankopɔn asomfoɔ, boasetɔ pii mu, ahohia mu, ahokyere mu, ahometie mu, ɛhwie mu, afiaseda mu, mansotwe mu, adwumaden mu, ɛpɛsire mu, mmuada mu, ahotie mu, nimdie mu, abodwotwɛre mu, ayamye mu, Honhom Kronkron mu, ɔdɔ a nkontompo ni mu, nokora asɛnkan mu, Nyankopɔn tumi mu, trenee akodie mu wɔ nifa ne benkum, animuonyam ne animguaseɛ mu, atenka bɔne ne atenka pa mu, sɛ asisifoɔ nanso wɔyɛ nokwafoɔ, sɛ wɔn a wɔnim wɔn nanso wɔnim wɔn yie, sɛ wɔn a wɔwuo na hwɛ yɛte ase, sɛ wɔn a wɔtwe wɔn aso nanso wɔnkum wɔn, sɛ awerɛhofoɔ nanso wɔn ani gye daa, sɛ hiafoɔ nanso wɔma nipa pii nya wɔn ho, sɛ wɔn a wɔni hwee nanso wɔwɔ nneɛma nyinaa. O Korintofoɔ, yɛn mu abu ama mo, yɛn akoma mu atrɛ, ɛnyɛ yɛn mu na mo nsene, na mmom mo a mo yam na mo nsene. Na mo nso, meka yɛi kyerɛ mo sɛ mma, monkyerɛ mo mu saa mfa ntua ka. Mo ne wɔn a wɔnyi nie ntwe konua korɔ. Hwaka bɛn na trenee ne amumuyɔ wɔ, anaasɛ ayɔnkofa bɛn na hann ne esum wɔ. Na koroyɛ bɛn na ɛwɔ Kristo ɛne Belia ntam, anaasɛ kyɛfa bɛn na ɔgyedini ne deɛ ɔnyinie wɔ. Na biakoyɛ bɛn na Nyankopɔn asɔrefie ne abosom wɔ. Na yɛyɛ Onyankopɔn a ɔte aseɛ no asɔrefie, sɛdeɛ Onyankopɔn aka sɛ, mɛtena wɔn mu, na manante wɔn mu, na mayɛ wɔn Nyankopɔn, na wayɛ me man. Enti, mumfiri wɔn mu, na monte mo ho, Awurade na ɔseɛ, na monka deɛ ɛyɛ fi, na me nso magye mo, na mayɛ mo agya, na mo ayɛ me mma mmarima ne mma mmaa, Awurade Tumfoɔ na ɔseɛ. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 7. Afei, sɛ yɛwɔ saa bɔhyɛ yi nti, adɔfoɔ, momma yɛnhohoro yɛn ho mfiri honam ne honhom mu fi nyinaa ho, na yɛwie yɛn ahoteɛ Onyankopɔn suro mu. Mummue mu akoma mu ma yɛn. Yɛnyɛ obiara bɔne, yɛnsɛe obiara, yɛnsisi obiara. Menka yɛ abufuo kwan so, ebisɛ maka dada sɛ, si ewu o, yɛte ase o, mohyɛ yɛn akoma mu. Miwɔ akokoduro kɛseɛ wɔ mo ho, miwɔ mo ho ahohoahoa bebree, awerɛkyekyere ahyɛ me ma, na m'ani gye aboro so pii ahohia nyinaa mu. Na yɛbaa Makedonia no nso, yɛn honam annya home biara, na mmom yɛn ho hiahia yɛn afa nyinaa, yɛn ho a ɔko a, yɛn mu a ehua. Nanso Onyankopɔn a wɔkyekyere ahobrɛaseɛfoɔ werɛ no, de Tito ba a ɔbaeɛ no kyekyere yɛn werɛ. Na ɛnyɛ ne ba no nko, na mmom awerɛkyekyerɛ nso a onyaa no mo ho, bere a ɔkaa yɛn mo ani gyina, mo awerɛhodie, mo ho mmɔden a mobɔ a ɛmaa m'ani gyee bebrebe no. Na sɛ mede me krataa no me hoo mo werɛ mpo a, minnu me ho. Na sɛ minnu me ho nso a, na mihunu sɛ krataa no, sɛ dɔnhwereɛ pɛ mpo a, ɛhoo mo werɛ. Afei m'ani agye, ɛnyɛ sɛ mo werɛ hoo yɛ ntira, na mmom sɛ mo werɛ ho kɔɔ adwensakyerɛ mu, efisɛ mo werɛ hoo Nyankopɔn kwan so, na yɛn nti, mo amhwere biribiara mu. Na Nyankopɔn kwan so awerɛhoɔ yɛ adwensakyerɛ a ɛde kɔ nkwagye mu a wɔnnu wɔn ho, na ewiase awerɛhoɔ deɛ ɛma owuo. Na mo werɛ hoo Nyankopɔn kwan so no a,
Muhwensi ye kwan ma mo. Eni anu ye ni ehi ni ehu ni eni gyina. Ni modi mmoni areto. Na bribia mu no, muyi mo ho kyerɛ sɛ mo ho te asɛm no mu. Enti sɛ me kyerɛ mo a, na enye de ɔyɛ bɔne no ntira. Nso nye de ɔyɛ no bɔne no ntira. Na mom sɛ de nsia amwo no yɛn ho no bɛda adi ama mo Nyankopɔn anim. Yenti yɛn werɛ akyekye. Na yɛn awerɛ kyekyere yi mu yɛn anigye ɛboro so. Tito anigye no nti, ɛfiri sɛ mo nyinaa mo maa ne honhom nya ahotɔ. Na sɛ mede mo me hoahoa me ho me kyerɛ no a, m'ani angu. Na mom sɛ de yɛka mo nsɛm nyinaa nokure mu no. Saa nso na yɛn ahohoahoa yɛhoahoa yɛn ho Tito anim no ayɛ nokore. Na nakoma wɔ mo ho pii boro so. Na ɔkae mo nyinaa sɛtie. Sɛdeɛ mudi suro ni ahopopo gye no no. M'ani agye sɛ bribia mu mi wɔ mu arehyɛmu. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti nwɔtwe. Nanso anuanom, ye mamu ahunu Nyankopɔn adom a wɔde adom Makedonia asafo no no. Efisɛ wɔn ahohiahia so hwɛ pii mu no, wɔn anigye bu so ma wɔn hia bebrebe mu mpo. Woyi ayamie kɛse akyerɛ. Na midi wɔn adanseɛ sɛ wɔde wɔn pɛ ma sɛdeɛ wobetumi. Wɔmama no boro wɔn ahoɔden so mpo. Na wɔkoto srɛ yɛn pii sɛ yɛnyi ɔsom a wɔsom ahotefoɔ no mu adom ne ayɔnkofa. Na ɛnyɛ sɛdeɛ na yɛn ani da soɔ no, na mmom wɔnam Nyankopɔn pɛ so di kan de wɔn ho ma Awurade ne yɛn so. Na ma yɛasrɛ Tito sɛdeɛ ofiri aseɛ kane no, onwi adom no saa wɔ mo mu. Na sɛdeɛ moboro so nneɛma nyinaa mu no, gyidie ne kasa ne nimdeɛ ne mmɔden mo nyinaa ne ɔdɔ a mode dɔ yɛn mu no, monhwɛ sɛ mobɛboro so adom yi mu nso. Menka no ɔhyɛ so, na mmom menam ebinom mmɔden mmɔ so mesɔ mo dɔ ampa yɛ ahwɛ. Na munim yɛn Awurade Yesu Kristo adom no sɛ ɔyɛ ɔdefoɔ deɛ, nanso mu nti ɔbɛyɛ ohiani, na monam ne hia no so abɛyɛ adefoɔ. Na madwene a ɛwɔ ho ne sɛ, ɛfata sɛ afei mu wie deɛ afini, ɛnyɛ ɔyɛ nko na mufiri aseɛ yɛ ɔyɛ, na mmom munya ho pɛ nso no. Na afei mu wie ne yɔ no nso. Na sɛdeɛ mo akoma a ɛpɛ no, mo afiri deɛ mo no mu awie ne yɔ no saa. Na sɛ akoma a ɛpɛ no wɔ hɔ a, ɛsɔ ani, sɛdeɛ oni wɔ adeɛ, na ɛnyɛ sɛdeɛ oni. Na ɛnyɛ sɛ ebinom nya ahodwo na mo deɛ munya ahohia, na mmom sɛ ɛnyɛ pɛpɛpɛ nti. Na saa bere yi mu mo mmorosoɔ akogu wɔn hia mu, na wɔn mmorosoɔ nso abegu mo hia mu, na ayɛ pɛpɛɛpɛ. Sɛdeɛ wɔatwerɛ sɛ, deɛ ɔboaboa bebree ano no, ɛnyɛ ammoro so, na deɛ ɔboaboa kakra bi ano no, ɛnhia no hwee. Na asedanka Onyankopɔn a ɔde mo ho mmɔden yara bi ahyɛ Tito akoma mu. Ɛwom sɛ yɛn afotuo ɛna otie deɛ, nanso ne mmɔdenbɔ boro so nti, ɔde ɔno ara ne pɛ na ɛreba mo nkyɛn. Na yɛasoma no ne onua a wayi no ayɛ asɛmpa no ho asafo no nyinaa mu no. Na ɛnyɛ yɛn nko, na ɔno ara na asafo no ayi no sɛ ɔne yɛn nante nkura adom a yɛsom ho yi ho. Ɛma Awurade no ara animuonyam na ɛnkyerɛ yɛn mmɔdenbɔ. Na yɛda yɛn ho so, na obiara enunu yɛn. Akyɛdeɛ kɛse a yɛsom ho yi ho. Na yɛdwene deɛ fata, ɛnyɛ Awurade anim nko, na nnipa anim nso. Yɛasoma yɛn nua a yɛnya no nhuniɛ sɛ, ɔyɛ mmɔden mmɔfoɔ nneɛma bebree mu no aka wɔn ho. Na afei nso arehyɛmu a ɔwɔ no mu nti, ɛma ne mmɔdenmmɔ no boro so. Na Tito deɛ, ɔyɛ me yɔnko ne me yɔnko dwumayɛfoɔ ma mo. Yɛn nuanom no deɛ, ɔyɛ asafo hodoɔ no asomafoɔ ne Kristo animuonyam. Enti munyi mo dɔ ne nhoahoa a yɛde hoahoa yɛn ho no nkyerɛ wɔn wɔ asafo hodoɔ no anim. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 9. Na ɛfa ahotefoɔ som no ho deɛ, ehia sɛ metwerɛ mo.
Ebise minim ehu adwene amowo a medi mi hwahwa me ho me kire Makedoniafo. Se Akayafo siesie won ho afini. Na momodi mo no akọ Kenya nipa bebre. Nanso masoma anuanom no. Na ya hwahwa ye hwahwa no mo ho no anye kwa. Na sɛdeɛ mekae no, mo asiesie mo ho. Na sɛ Makedoniafo bi ni me ba, na obeto mo sɛ mo nsiesie mo ho a, yempo yɛn ni bewu. Nya me ne mo mom, sɛ yɛdi yɛn ho to mo so. Enti medwene sɛ, ehia sɛ mitu anuanom no fo, sɛ woni yɛn anim, mmra mo nkyɛn, na wo mesiesie mo nhyira a mahyɛ ase masie no nto hɔ. Na ada hɔ sɛ nhyira. Na enye sɛ anibere. Na yei die odua no chinchin mu no betwa no chinchin mu. Na die odua no bafu no betwa no bafu. Sɛ die obi asusu na koma mu no. Ɔma enya memenemfe ana ɔhyɛ mu. Ebisɛ die ɔte n'anim ma no na Onyankopɔn dɔ no. Na Onyankopɔn betumi sɛ ɔma adom nyinaa boro so ama mo. Na nneɔma nyinaa mu ene daa nyinaa mo anya de ɛdɔɔso ɛma mo nyinaa. Na maboro so adwuma pa nyinaa mu. Sɛdeɛ watwerɛ sɛ wato apete wama ahiafoɔ. Na trenee no wɔ hɔ daa. Na de ɔde abama ogufoɔ na ɔma pan no sɛ aduane no. Ɔbɛma aba muguo no, na ɔma no adɔso. Na ɔma mo trenee aba no ase adɔre. Na mo anya mo ho bribia mu ama ayemye nyinaa a enam yen so ma Onyankopɔn nya aseda. Ebisɛ ɔsumi ho adwuma de, enye se wɔde bɛyɛ de ehia ahotefo no nko. Na mmom, enam aseda bebraa wɔde da Onyankopɔn no so bɛbro so. Na wɔnam mo som a wɔhunu so bɛhyɛ Onyankopɔn animuonyam. Wɔ mo siti a mode ka Kristo asɛmpa no ne mo ayemye a mode boa wɔn ne nipa nyinaa mu. Na wɔn so bɛbɔ mpaeɛ ama mo. Onyankopɔn adom a abro so agu mu so no nti, wɔ ani bɛgyina mo. Na aseda nka Onyankopɔn wɔ n'akyɛde a eni kabea no ho. Korintofo nwoma a ɛtɔ so 2 ti 10. Me Paul ra na menam Kristo dwo a ɔdwo ne na yɛ mie so mitumfoɔ. Me a mo mo nkyɛn a meyɛ mɔborɔfoɔ wɔ mu mu. Nanso mini mo nkyɛn a meyɛ mo ho kokodurufo. Na mesrɛ mo, na meba mo nkyɛn a ehia sɛ mekyerɛ akokoduru a mahyɛ sɛ mede awerɛhyɛmu besi me bo ma kyerɛ wɔ ebinom a obu yɛn se ɛnam honam fam no so. Na yɛnam honam mu deɛ, nanso yɛntu ɔsa honam fam. Ɛfiri sɛ yɛn sa a yɛtuo no akodeɛ nyɛ honam mu deɛ, na mmom ɛyɛ den Nyankopɔn anim sɛ yɛdi bedwiri epie kɛseɛ na yɛdwiri adwene ne beebiara a ɔkron a wama so de ne Nyankopɔn nimdeɛ di asie. Na yɛafa adwene nyinaa domum de ahyɛ Kristo asɔmmere ase. Na yɛsiesie yɛn ho sɛ mo asɔmmere wie pɛyɛ a yɛbɛtɔ asɔɔden nyinaa so werɛ. Mohwɛ honam ani adeɛ. Sɛ obi de ne ho to ne ho so sɛ ɔyɛ Kristo dia, ma ɔno ara enwene nso sɛ sɛdeɛ ɔno ara yɛ Kristo dia no, sɛ enso yɛyɛ Kristo dia ene no. Na sɛ me hwahwa me ho boro so kakra wɔ tumi a Awurade de ama yɛn mu nkɔsoɔ na ɛnyɛ mu dwirie nti no ho mpo a m'ani ngu. Na maanyɛ sɛ deɛ mede nhoma mabeyi mu hu. Ebisɛ nhoma no deɛ wɔka sɛ eduru na emu ɛden. Nanso ne nipadua wɔ hɔ a ɛmmerɛ na ɔkasa a wɔmfa nyɛ hwee. Ma ɔni no hunu sɛ sɛdeɛ yɛni hɔ a yɛteɛ wɔ nhoma mu asɛm mu no, saa nso na yɛwɔ hɔ a yɛteɛ newaa mu. Yɛnsi yɛn bo se ebu yɛn ho fra wɔn a woyi wɔn ho ayɛ no mu bi. Anaasɛ yɛde yɛn ho to wɔn ho. Na mmom wɔn a wɔde wɔn ho susu wɔn ho, na wɔde wɔn ho to wɔn ho no, wɔnim de. Na yɛn deɛ, yɛn hwahwa yɛn ho ma no ntra so. Na mmom, sɛdeɛ susu homa a Onyankopɔn de asusu ama yɛn si ebeduru mu nkyɛn bi no teɛ no. Yɛntwe yɛn mu ntra so sɛdeɛ yɛnnuru mu nkyɛn. Ebisi yɛde Kristo asɛmpa no abeduru mu nkyɛn so. Yɛn hwahwa yɛn ho ma no ntra so ebinom adwuma mu. Yɛn ni da so sɛ, mugidie nyini a
ebe mumu kesi abroso se die susu huma no tie amaye akoka asempa no mo akiri no ho a na yamfa obi susu huma so anhoahoa ye ho de wawie dada no ho ade ohoahoa ne ho no ma no hoahoa ne ho awurade mu efiri se enye de oyi no ho aye na ofra na mom de awurade eyi no aya. Corinth nwoma a etosu mienu ti dubaako. Anka muhunu mi nkwasi asema me kakra nanso muhunu ma me a na ni nkuna me twino muhunu me twino Nyankopɔn ni nkunu na magimo awade ma oberima baako se me di ababaawa efin kan no me koma Kristo nanso misro se ebia se de owo no di nani tie be dada hawa no sanso na obese mu adwene afiri Kristo fem kron ye no ho na so obi ba be kan Yesu foforo bi ho asem a yen kan ye anase munya honhom foforo a munya ye anase asempa foforo a munya ye a ene na mutie no yie nanso mi bunu se asomafo akese no nchen mi bibia mu nanse me ye atete kwa okase mu mpo a menya no nimdie mu na mom ye ama bibia da di amamo nipa nyina nim anase maye boni se me brɛ me ho ase ma wo ma mo so se me kan mu Nyankopɔn asempa no kwa no me fuma safu binu mu ade me fa no sa ketua se me di me besom mo na me wo mo nchen ne hia me no ma nya obi aso ade so a na de hia me no anuanom a wo firi Makedonia ba ye no ma no kan me nsa na neoma nyina mu me hwɛ me ho na me hwɛ no saa na ma nya ade so ama mo Kristo no kura wo mumui obi a ma me mua ma no saa ahohoahoa yi ho akaya fam honum nyina adentra se me nomo ana Onyankopɔn no nim na de me yo no meya na masi won a wo hwehwɛ me ho kwan no kwan na wo hu won de wo de hoahoa won hu no mu senya na saa nipa yi ye asomafo atorofo adwumayɛfo na adafo a wɔdane wɔn ho yɛ sɛ Kristo asomafo na nyɛ nwanwa efiri sɛ Satan no ara mpo dane ne ho sɛ han bɔfo enti sɛ na asomafo nso dane wɔn ho yɛ sɛ trenene asomafo a ɛnyɛ ade kɛse biara na ebewie wɔn sɛdeɛ wɔn nnwuma teɛ meka bio sɛ obi a mu mi sɛ meyɛ kwasea na sɛ nte saa munyi mi sɛ kwasea na me nso ma wahoa me ho kakra die meka no menka no Awurade kwan so na mmom kwasea semu saa ahohoahoa adwene yi mu esan sɛ nipa pii hoahoa wɔn ho honam fam nti me nso me hoahoa me ho bi na mode anigye nya tema ma nkwaseafo ebisɛ moyɛ madwenma na sɛ obi di munya sɛ obi didi mo ho sɛ obi fa mo domum sɛ obi ma ne ho so sɛ obi bɔ mo ani so a wobehuna ma no meka na niwo mu sɛ yɛn de yɛayɛ mmerɛ nanso de obi yɛ nam wɔ mu no meka no nkwaseasɛm me nso me yɛ nam wɔ mu bi wɔyɛ Hebrewfo me nso me yɛ bi wɔyɛ Israelfo me nso me yɛ bi wɔyɛ Abraham asefo me nso me yɛ bi wɔyɛ Kristo asomfo meka no nkwaseɛ mu mekyɛne saa obrɛ dwuma ebroso mu efiase da ebroso mu ehwe etraso mu wu amani amenya no hunuye mu Yudafo nsɛm wabɔ me ma aduanan aka so baako mprenu waka me mpremprensa wasimi abo preko matonsio mu mprensa medi apu bunu mu adekye ne adesan akwanti opi mu esibontene so esen mu adwotwafo esen mu amanifo mu esen mu amanaman mu esen mu kromu esen mu remu esen mu epuso esen mu enuanom atrofo mu esen mu edwuma ne obre mu apesire mu ekom ne sukom mu ebuada pii mu awo ne adagye mu de keka ho no nyinaa na nkyɛn de hyɛ me so ne asafo no nyinaa ho dadwene wan na mmerɛ na menyɛ mmerɛ bie wan na wato ne sintudua na meyɛ mu nhyehye me sɛ me ho ahoa me ho a
mehwa me ho me mmereye ho Awurade Yesu Nyankopɔn Ineja inshira nka no daa no nim sɛ minni atoro Damasco ho Ohene Areta na mrado wen Damasco fo kuro no sɛ ɔpɛme akyeme na wɔde me to kentenkumu nam mpuma mu fa ofasuo so gyeegyaa me ma me firi ne nsa me dwane Korintofo nwoma a etosu mienu ti du mienu Ahohoaho ahohia Ewom sɛ enye mahwe nanso meka Awurade ani so ade hunu ni adiye ho asɛm Minim onipa bi Kristo mu mfie du naani so wo honamu o minim Oni hunamu o minim Onyankopɔn no onim Saa nipa no ohwim no kɔ soro a etoso miensa Na minim saa nipa no so wo hunamu o oni hunamu o minim Onyankopɔn no onim sɛ ohwim no kɔ paradise na ɔte nsɛm a wɔnka onipa nni ho kwan sɛ ɔka Saa nipa no fam na mehoahoa me ho na me fam die menhoahoa me ho gye me mmerɛyɛ mu na sɛ mepɛ sɛ mehoahoa me ho mpo a anka menyɛ kwasea na mɛka nokorɛ nanso mama no aka na obi ammu me ankyɛne die ohu me sɛ meyɛ anaasɛ ɔte firi m'anum na deɛ ɛbɛyɛ na memfa diye no tra ɛtra soɔ memma me ho so bebree nti wɔama me honamu kasɛɛ Satan bɔfoɔ sɛ ɔmɛbɔ me akuturuku na mamma me ho so yɛn nti mesrɛ Awurade mprɛnsa sɛ ɛmfiri me so na ɔsee me sɛ madom dɔɔso ma wo na metumi wie pɛyɛ wɔ mmerɛyɛ mu enti mede anigye pii mɛhoahoa me ho me mmerɛyɛ ho mmom na Kristo ahoɔden abɛtena me so Kristo nti m'ani gye mmerɛyɛ mu animtiabuo mu ahokyere mu ɔtaa mu ahometie mu efisɛ meyɛ mmerɛ a ɛna me ho yɛ din mayɛ kwasea mo na mo ahyɛ me na me deɛ anka ɛsɛ sɛ muyi me ayɛ efisɛ asomafo akɛseɛ no nkyɛne me biribiara mu nanso menya hwee mpo ɔsomafo nsɛnkyerɛnneɛ no deɛ wɔayɛ no mumu boasetɔ nyinaa mu nsɛnkyerɛnneɛ ne anwadeɛ ne tumidie mu na die mu na motɔ osini a ama mo anto asafo a aka no sɛ ade so a mo deɛ manyɛ ma ama mo no momfa bɔne mfiri me hwɛ mprɛnsani a mesiesie mo ho sɛ meba mo nkyɛn na memmɛyɛ mo so ade so a efisɛ menhwehwɛ mo biribiara na mmom a na ɛnyɛ mma na ɛpɛ ade esie ma awofoɔ na mmom awofoɔ na wɔpɛ ade esie ma mma na me deɛ anigye bɛhwere ma deɛ na mama wahwere me ama mo kra na sɛ me dɔmo ma no bro so saa ɛfata sɛ mo do sasene me deɛ na ɛwom sɛ manyɛ mo so ade so adeɛ nanso meyɛ onitifo nti meyi mu nyansɛm me na wɔn a mesoma wɔn mo nkyɛn no bi so me besisi mu ana mesrɛ Tito na mesoma no ne onua no Tito besisi mu ana ɛnyɛ honhom kro no amu ne ɛnanteyɛ anaasɛ anamon kro no amu ɛyɛ mo sɛ yɛreyi yɛn ano akyerɛ mo ara Nyankopɔn anim na yɛkasa Kristo mu adɔfo yɛn nyinaa yɛka ma mo nkɔsoɔ na misro sɛ bi a meba a memmeto mo sɛdeɛ mepɛ na me nso hu me sɛdeɛ mopɛ ebi antɔkwako ahoɔyɛ abufuo esikan nsekuro wese ahantan sakasakayɔ wɔ mo mu sɛ bi a meba bio a me Nyankopɔn bɛbrɛ me ase wɔ mo fam na magyam wɔ mu pii a wɔayɛ bɔne na wɔn sakyera wɔn adwene wɔn fi ne adwumammɔne a wɔwisɛm a wɔdi yɛ ho no Korintofo nwoma a etosu mienu ti du miensa mprɛnsani a meba mo nkyɛn adansefo baanu ana baasa no asɛm biara begyina maka masie na meka masie sɛdeɛ meba mo nkyɛn ni mpre no so no mekaeɛ no saa nso na seesei a mini mo nkyɛn yi meka mekyerɛ wɔn a wɔayɛ bɔne ne wɔn a aka no nyinaa sɛ meba bio a memfa wɔn ho nkyɛ wɔn efisɛ mo hwehwɛ Kristo a ɔkasa me mu no ho adansedie ɔno na ɔnyɛ mmerɛ mo fam na mmom ɔmumu tumi na mmerɛyɛ mu na wɔbɔɔ no asɛnnua mu deɛ
nanso ɔnam Nyankopɔn tumi so te ase. Na yɛn so yɛ mmerɛ wɔ ne mu deɛ, enso yɛne no nam Nyankopɔn tumi so bɛtena ase mo fam. Monsa mo ho hwɛ sɛ mo ogyidie no mu anaa. Mumisa mo ho hwɛ anaa sɛ munni mo ho sɛ Yesu Kristo ti mu. Gye sɛ momfata deɛ. Na m'ani da so sɛ mubɛhunu sɛ yɛn deɛ yɛnyɛ nipa a wɔmfata. Nanso yeyi Onyankopɔn payɛ sɛ monyɛ bɔne biara. Ɛnyɛ sɛ obɛhunu yɛn sɛ yɛfata, na mmom mobɛyɛ deɛ ɛyɛ fɛ, na yɛn deɛ yɛayɛ sɛ wɔn a wɔmfata. Na yɛntumi nyɛ hwee ntia nokorɛ no, na mmom deɛ yɛtumi yɔ no yɛyɔ ma nokorɛ. Na sɛ yɛyɛ mmerɛ na mo deɛ moyɛ den a, yɛne gye. Na yɛara ho nso ɛna yɛyi mpayɛ, ɔne mo pɛyɛ no. Yɛn nti na mini mo nkyɛn yi, mekyerɛ yɛn mabrɛ mo. Na sɛ meba a, mene mo ani no denden. Sɛdeɛ tumi Awurade de ama me sɛ ɛmma nkɔsoɔ na nyɛ ɔsɛeɛ no teɛ no. Afei awieyɛ anuanom, momma mo ani nye, monyɛ pɛ, momma mo werɛ nkyekye, munya adwen korɔ, montena asomdwoe mu, na ɔdɔ ne asomdwoe Nyankopɔn bɛdi mo akyi. Momfa mfiano kronkron kyeakyea mo ho. Ahotefoɔ no nyinaa kyeakyea mo. Yɛn Awurade Yesu Kristo adom ne Nyankopɔn dɔ ne Honhom Kronkron ayɔnkofa nka mo nyinaa.